Premtobre Kasee na se na mesha se emfi eye de akoso efa aposifo mienu bia womo esusu senra October bosome no ne da na etoso du enso no womo ache emrantie mienu bia osusu se dum jajuma efo no womo etua womo bo womo ewo osu offense potem ho baby no womo enim ho bi na safo e ba ko ene Banda Johnson ena William Owusu Enkrata posi ejuma ekono edibetu dwano wo kyerese ehine mebosome de toso dunso afempinu ne adwunu mienu mu wo kyere Banda Johnson ene William Owusu Asante wo kokyere wo mu ene se woto etuo ebo posi adwumayefo mienu ewe ofenso wa Asante mantem mu etuo no aka posifo yi a wo praye eda yaresabia eje ayarehwe pistol mienu a wodidi sa abonefo semie aposifo age anokra na nchen Land Rover ehyen soso aposifo etimi age a ni nyina eye emrante mienu yi edia posi adwumayeko no ekyerese de kodia potie de etototo yi ebaye ugusua eyemu enhwehwemu nanso enche wode nipa mienu bekwa kogina court na emra no ene wo mu edi